nananom bebre ena wono ede omonnyam enne asante kente no edi ahyimfia edi ehim ewo Manhyia na enya asenketo a wono omonnyam ebeta yireti ene nyansapo yenso yaba ababe pi hanuma enya asenketo akura yi sese so hwa nana Konadu Agyemang Rawlings Asantehene for Simon Femensa ene Kumasi Kupom Mayor Sampan Augustine wono nyina amanyofo a wonu so de omonnyam eba ye ebeta echiri ewa ha enye asenketo akura se uhu ese ade bi a egu ya wom sei na eso opanyini bi a da bia no aye na fufu no aya na odikan ayi se enye obia se Asantehene otumfo osei tutu ankasa ena op intibedi ujime bia no na ewose wohwe na odi anidie ni bu a se efata ede emma Asantehene eno so eye asante amamre ene abakwase ni bia enye asanketo akra na yenko se wohwe otumfo osei tutu a afi apema ankono eduokono enkono 1999 na ye oforisi obosomi nim tsabosomi ewumi ya ne da na etoso aduonu ensia ena yedino edi ade ewo Asantehene hanuma na enya asanketo na pani bra na behwe mo amunya bi ntwe mo nko na mo konyansapo a mo nsabeka bi ama mo nso nya bi ahwa na enya asanketo akra yenko na ententem na bia na afi ena obi ehwa won sheda eni emunim dia yemfa mo enfam na yenhwe won a won mababa bedi Asantehene akonwe yi bi no edi besi ene otumfo osei tutu no yembo bodi ni ntentema na yenko yenim otumfo nana osei tutu audi kan ohyase afe apem ahanso ene ba kunumu ena wodi ebedi afe apem ahanso ene dunsu nimu saa enso ena yeko yenima otumfo nana opoku warekatachi afe apem ahanso aduonu bikisi afe apem ahanso aduonum otumfo nana kusi obuodum afe apem ahanso aduonum kusi afe apem ahanso adusia ennan afe yeba otumfo nana ose koju okowia afe apem ahanso adusia ennan edibisi afe apem ahanso eni edunso osei kwa mepanyini afe apem ahanso eni dunso edibisi afe apem ahanwotwe eni emiensanemu saa enso ena otumfo nana opoku fofi eye afe apem ahanwotwe eni emiensa edibisi afe apem ahanwotwe eni enanemu osei tutu kwa me esibi eye afe apem ahanwotwe eni nani bisi afe apem ahanwotwe eni aduonu enanemu otumfo nana kwakudia afe apem ahanwotwe ediasa nani bisi afe apem ahanwotwe edusia ensonu otumfo nana kufika kari afe apem ahanwotwe eni edusia ensonu bisi afe apem ahanwotwe eduson enanemu sanso na otumfo nana nensa bunsu eye afe apem ahanwotwe eduson nani bisi afe apem ahanwotwe eduwotwe emiensanemu otumfo nana kwakudia otosumenu ehyase afe apem ahanwotwe eduwotwe ennan bisi afe apem ahanwotwe eduwotwe enanemu mari mfise onu bibinti no wanche ewo akonya no sokra afe yeba na otumfo nana prempe a wono odika ya afe apem ahanwotwe ni dunwotwe bisi afe apem ahankono ediasa eba kunu ena afe otumfo nana osei tutu Agyemang prempe the second afe apem ahankono ediasa ba bisi afe apem ahankono ediosonu emu afe yemu bo na yekoye nimu a na se otumfo nana opoku ware wono ena mare mfese ofiri honoma nana otumfo osei tutu ebaye wono no ehyase afe apem ahankono ediosonu mu edibisi afe apem ahankono ediokono enkono no emu ena afe ofira ne ntima wotintim ansana otumfo nana osei tutu the second wono so eba bebi ade wa afe apem ahankono ediokono enkono numu edibesi saa me ya oguso a wokwa na nima gidi yese otwedi ampoandaroma
ene nananom adaru nti obekọ na wako akọ n'anima edi enfia ono abeka se afede wa men ansa na tutubusu atonza ede afre no otumfo osetutu ena odi nani echimu a enye asem keto akra sa me se wo hwa osane a wode nani echimu na brewa ono a ne maame nana Konadu ya motoso miensa na hemfie na abrewa wakwa tia no na afi obisan se de na pomsiti ma refi se eye asante amamre ene amane ansa na otumfo ebetena ase ewudwabo bia ase no ewo se okọ na brewa nchenye na okobisa no na oje efutu edifin ho se mpo enye dwabo ase a mpemfo amiate ase se anope biara osori a ehena sede se okọ na brewa ho a eye ne maame se ho na okochia na brewa na afi obisa na pomu wonu di nkomo na afi dwumadi a obedi ewo edan mu no wode tu nanim na abrewa emma no adwene enu nti na aba asante mantaman ma asante kotokose yenko na yenko bisa abrewa ni nyina ne se emma kentra wam ahemfu enu nti ne edwetwuru etena se na wono mo kan asem se de tie kra no a edru baabi a abrewa na ekọ na afi wonu tu apo na wono koko bisa sanse wono nim se abrewa enimde a abrewa ache eofia onim efiensem yi ba enunti asante anom yentoto emase na yemfa emani agoni titru otofo osetutu de second media amaya te ase se emma ehuhia ewo asante aheni mu a na anu dwabo asempo de tudwa se ohini bia wanhwe na wo ne wo hema ebenya asem no ansa na asem bedu nanim kra no na odi fodada ansa na asem na ba ama otenase na wahwema ogina so kra mpa odi ato se odifo boso ni biara no no odi ama na nanom ahema ewo asante mantema no se wormo emfa eni ense wormo fa na wormo mfa nyi wo mani sene afi wonu esiye ya eye na kukuku na obo wormo aba so se emema no mpo eye mpa aya na sede obetena edwamu hu se edwam da ho na nhyehyɛ esi akono no aya na ntesa nanso na nanom ba hema ewo asante mantemo eye yiyi no kwasem ni hu nanim na edwabo no nso eda ho no ma bibia eda tote ewo eho no afei ena wodru ehon ma enye asempeto akra sabe de wakochia na bere wawie wonne di nkita ho se de amamre ne ehu amane tie ne nsentwefo ye kamera ne ya na eburu ho no ye die no sebe panyinse aboa no na no wa odididi ewo esua no na emu mpanidi emfa entwa esua no nananom akofo warrior abrafo wonum ena wonum edi enimu a wonum krotu no no yedi ka chire mu akyerem dada yikura very mate se pampenti no ye fe ne se echem kane no na asante ekoko a eno edi wonum animu a abakwasem ne amamre ekyirem a ututuo mpo ede efemu a enya ade a eka wo mu a inyesi boni beka se eye shield a na ebo wonum ban he otumfo osei tutu ena opia wo bana obedi asakakra tumi nhwe Asantehene sabe afọ apakanya wode nani echiru na ikudwa bonase a no a enye asempeto ene ade baako edanso ewo wonma eso a opunso no empempi e ana ehuse e ana so wo mapampem nenso ene yie no
ba yi hu se eda wonum metira wonum nseda empagye mu emfa enko esro disa eno de bi Nyansapo ebetwe mpanyimfo na yabdom sukoni ahese ewo abakwasem bia anase bia enhyeda eni abakwasem bia dachi bia no yenimu ebedi eho enkomo afi ena sede ye kanu odi nani echirima anyasa to sede asante amamre eni abakwasem no opem so pise ya bia wo bia no ewo se wo sorry na ogya wanam so edi enidie eni epu ena edi emaye hene opem se obekọ na ono akwa akọji na kuma ansana obi a wo dwabọ na se bia no nso wafa kuna emfa ho ene won kra enidia ni na de ma asante afi utumfo atena se wedi aduro no eye eninti ne retwo wo abrempon won beba na afi wonmo abema na ade toche maremfi se apresidenti ano no ade toche na waje so se ade ntoyie ti se wuni ma machero na me adom na akopim ba bia na se bichia wa ade toche na waje se ade ntoyie sami said ye kanon asafo boache asafo hene no ono ena won se wakwa ne ntoma e de ni die eburo e de mane hene okọ na akwa akochia opim so 2462 ena wo chia na enya asem so e de ni di ade enche abrebia otumfo be frɛ ni bia no no odi oseyi oyo eba kosi de bia no fi so be di ade de Nyansapo yenso eba e de ni kitwa wi se hene mi no santemo e di ehunu asafo boache eno no opim so eti edwam mpanyifo no bi so awonmo eba na awonno abema no ade tochi enye asanketa ewo Manhyia ene dwabo no asa ayeso kokra ewo hanuma enya asanketa nananum guso a adehye abrempon ene ekuni eguso a wonum emayera ade tochi sedi munim no se wu se oduru na wakoha ne ntoma na sa pepepe na tie enye obia sedi ekusa bi kronto ena itiminya akonya edru opimso enim ye wo ba bia yede edru a utumfo achi amehene ena chese ugina ehono ba fo kentinche wono ena ugina hono no enti e wo ba bia obetu bomu ase ene di mu ne awobrase mu na opimso obusunti kakra enya asemketwa bantema hene ena oyinitin emaremfi se asantema oye okofo a enya asemketwa kra na odi aniti ni bu se fata ebe mo opimso wonde o akwanya obetimi de nsa akotonsem nemmum dese nitu na kode na pretwe esen ne ho afei neche ene ni komu ade no oyini nyina na afei akwa ne ntoma no na odi anidie ene ebu se fata ede ama na hina enye asem ketwa emaremfi se bantema ewo abakwasem pa tiana asantefo ta aka bibise
kumase enoa ene bantema sanse tete abakwasem kiremu a na bantema ena na ye kontrodo a obetumi afemu na wowuram ewu kumase ano enu nti yeto nwum bi a kyese enwum no ede yi pa a ekire sentia na asante ekokon ne kwan a na omode faso ema bantema ebem honmo no ansa na abeduru ho na abetumi abeka asmasem no no o ma yehu na broni beka sa ayese password a ikura wo mo je se utimi to sa anim no sa na ehu se ampa we oyo de hie we oyo kofo ansa na ebiem ama waba nti bantema de kumase na se kumase de enoa ene bantema ono ena afi wodru opunso enima woko na woko akochia no si hinimio opo inime si brekete o si bantema kotie hinime se tutu hinime ntina mi bo eno ne nwum a na wono moto nti wo sto saa nwe na ekokosidia na yehu se ampa ukura safoa no afedi e wache awie na se akwanya wo ho se obetumi asa afa no ho na wahyehye no ho okura ne tuo ede ne komu ade ene na pretria ede asai ne kon aprepia no eye ade a sebie kroto abommofo ayese boto a wonmo kwa hayo a eno ena wonmo de wonmo ne eme bi ebehia wonmo atuduro no ne ade edi egum to dan so etimi bi yemiane eni nsuo enti se won se bantema hene wafa no sei na bibisan ne kon ho te se boto a ye fa na apretua kanena wo ko se yi no atuduro egum a na am se oye sahene ni ntie ne ba bi beduru bia no ne tuduro san no anso de nsa atum na wayi bi na afi ode agutuo no na otimi ato ono wo base ya na etutuo na edidi nanim ede kire se osahene sadom no ankasa ena ebeyi wache awie enti omo maka no buso omuguso eba ohwe oba panyin a wayi ne ti ya da kese eye otumfo ono ankasa ntwetwe mucho first lady Julia ono ena wayi ne ti ya oba ababechia na hene ene nira prekope ene die ene ya obrasi modernsa ede ato ensem a wachia ede ene die abonmu ase ede ama ohene prekope a wo sanity a wo kwa enya asekoto edoma wono omuba yibi ena wono so eka ho a wono eba abema yura ade toche migidi se obeje se ade entoyi ema remfi se akoside enchiano no ade toche na wajeso se ade entoyi ntimi miensia se ne be ya yenye yiraba ekupiem ewo menhia na bebi ebenam bia no ekubisa ya ebitini aka eni ntini edwetwe wura won ba ena won guso a won mo echia ema yura ade tochi ema achempem hene eni hia hene won benu ena mo se won mo ete opumso enche na asante abakosem mu no won mo ewo amambre pa ene abakwasem a enye asamkuto mu di mu yie pa we eye yana na tafo hene ono ena ono so aba obema yura ade tochi ene ayemfo no aba ama ayefe edom nso aba ama no ayefe pa ewo menhia no a enye aseketokra afi ena enkane the late flight Lieutenant John Rawlings ono anu keni nana Konadu Agyemang Rawlings oyo de share prekope afi no no nso aba edensa abeto ensemu afunso atwene kakra so brewoni Konadu meni nkomo ena wapena one no edinkita kakra na enye asenketokra ewo no nana Konadu yadom na hofade edem sonko enu nti opie baabi aya na ensedan hadwen sensentrofo ena obi ewo ho no ebetie wo se we eye mampanyin dada ne yire bia no na tade na hofade efi se ye ni frade yi hu se wafa no ho ama ne ho baabi gu hoda ne bumu ne chi ne sirim ne nsanwodre bia akata ho no abonduku kama ono eno no ne mpanyimfo a eka ho omba ye no wono mu ena wono be ma opemso ade tochi ewo ehono abonu mu ase ede ne di ama opemso to the second
Sabi say Osha opum so tumfo o say tutu and I said you dwumadi bia kweside e paso na e be kono wi awoyo no no watena na pake ma wo kona na hemfo ene dom a e baaye e be bo ne chidomo no odi ani die bia ma wo mu na fi wachacha wo no kra ansa na odi ni ebiremu e wo na hemfia odi ni ewremu ti sami so hwa abantima hene na so ye e na odu na wo yi ni nyema nyina asade wo kwete a woyo no sa pepepe no opum so nso eba na wabechi ahemfo no wono mo de ani die ede ema no e wo e ho no aha no odu baabi no na obedi asakakra aha de ese wo so dana santia mamre e wo asem edi kakra mo mienhwe Arefo na chese die aha ena Nyansapo kasa mfini yede mu besi e ma remfi se obe subscribe obe share na obe like na waje wadwenchen so de atoho e de amai ye mo nyina mo ene hwe medin ene abusua pani onsu edume se ya no fun wo be bia madaroma wonfa nche ni busu a Ntini ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya